Kita onsabo sumende toso aduonu nso Mprim ni aduonu nsia ene eye Asanteman asetena ewo manhia kotokofiem sede krobia asante kotokohene kyekire na Asanteman ensemu a ekọ na Asanteman motenase ene nananom hwe eka ho asem ema asomdwie eba no ene yewura etenase na ne sede medical ka che ne eye Asanteman ensem eda ho a yewura behwe asiesie aboa ma asomdwie sede mfi aduonu nso wahwe ama asomdwie aba na Asanteman ne Ghana mamu no ene yewura ebetenase manhia kotokofiem bia yewura betenase edi asem ena yigire sisi Opemsuo radio Opemsuo TV yahwefo ne etiefo yede nsem no tumanim na ne ohwe nsem a yewura ebehwe asiesia ma ode asomdwe ato babieda de kan eye Mampong Mprim ensemba beto yewura nim yebeka ya eye dasibro sebo nsotoso miensa Mampong manhene ede nsem beto yewura nim se na daroma eye oba ye nsem bia ekoso woni nkro ni bi no yewura nhwe na onsisi emfa emano ne ehon semba beto yewura ni mama yewura ka ama asomdwe aba de toso aye Berekum kuraso dikro ene kontihene yenyina no Berekum sembeto yewura nim na botre ene ode siesieye na abra aye Berekum manhene enya no kotena asese Yesu ache no kontihene ne kuraso anko yewura na botre nti oseda bi de asibia no momo momra manim na momeka de ha omo enchemte ne kuraso ene aye kontihene Berekum yede eba yewura enim ama yewura hwa ma asomdwe aba afedua ya nkwanta enkonyasem de yankwanta nkunyasem yenya nim se ensem no beto yewura nim ma yewura siesie ensem bi ate akam bia ne kotokwa ne tena se a ehun sem nyina ba beto yewura anim afi wo hwe Kenya ase number 2 ahafu Kenya ase number 2 enkunyasem ene eno nso ba beto yewura nim mama kotokwa ne siesie de asomdwe aba ho de twato enyina nim se nchepi na yewura na dama no a tire so daye oyi na brewa ye maame no fobatan a yenyina Asanteman nyina eda no na ye che otoso mienu ene nanano amanhene so benya akonya no akwakochia no ama na kwaba Opemsuo radio Opemsuo TV ehwefo de betofom ne bra yewura tena se nanano amanhene tena se nyina de betofom bia ne ye de besom ye tiefo.